Check. Baako Mmienu. 1, 2. Check. Adeɛ akye bia menim da ɛbɛhyia bia mu. Ɔbra na atwa makyi ma me no masua adeɛ. Ohwɛ me nsɔhwɛ nkrataa so me ho adeɛ. Adeɛ a mahu ne sɛ yi wani yɛ wadeɛ. No bra ya abotrɛ ɛsanso wani Wogya nhoma ɛmmrɛ na wosɛei mmerɛ. Wotwa ho nya adeɛ a ɛyɛ wow deɛ. Hwɛ obiaa ni wɔ abɛdɔ sɛ ne wopɛ. Tinansɛi ohumi a ɛnyɛ wo. Hwɛ me fa me ho adwen na mepɛ me do. Hwɛ kakra ni wo ho a yɛ nyɛma wo. Ɛsi sika ɛkasa yɛmfa no nyisuo. Bibisa o minipa, yɛwɛ na wobɛfa. Yɛwɔ mmienu a ɔbɛkyɛ mu ama wo fa. Anasɛdeɛ ɔwɔ pii a ɔbɛma wo kakra. Ka wadwen mensuro yɛbɛhu adwen. Sɛ wotie a memensere memɛhyɛ wo den. Hwɛ nkita den, hwɛ w'ahoɔden. Na kɔ ne saa sɛ woanya yɛ ma wo ho yɛ den. Tie. Mehu ne sɛ ɔbra yɛso me mu ne ma ketea. Menka wasɛm adwuma den yɛso ɔbra adwuma. Mehu ne sɛ akɔma pa yɛso no bra papa. Wambɔ ne yie a wo nko a ɛsɛ wo ankasa. Ɛkɔ ne yie a abusua obiaa nsa bɛka. Yɛwo deɛ nwene ho ne obiaa bɛka. Ɔmo ka wante wakyi asɛm wa. Afi yɛtwa mu nyame adom me nyanyansa. Mehu ne sɛ wɔsɛ me tumi dɔ me ho ansa. Aba ne sɛ ɛnɛ da yi ɔdɔ yɛwu asa. Obiara si ɔdɔ ne ntwɛn yɛ pɛ sika ansa. Mehu ne sɛ nkwan hɔ yɛbɛtumi asa. Sika bɛba so a wɔsɛ woyɛ biribi ansa. Yɛtua wo kaa na adwuma no wawi ansa. Wobɛhu a na agye sɛ wowɔ sua ansa. Sua nyansa, dwene ho ansa. Tena se ansa, na wo mmerɛ ansa. Di asɛmpa, susu bɔɔka. Sɔre anɔpa, na ɛnyɛ kwa.